Aha, Eguswaya Emergency Ghana TV so me ma obibia akwaba. Enne ye story ayen saka ni minim sisi adie. Se uye papa eneye. Ana se uye bone ena eye. Yes, sister B the story abedan my lady ewo Sumpa TV so. Na sisi ani yes sister ni ehia ye mmoa. Ni sister efim eja nkola bako 4 egu ne so. Na bema no eye nyame bia ne ni enje ho eni nti opese ye ne bema no ekasa na otimi ehwe nkola no na me pese ukọ na ukotie nsem anase nyama bema no ede ye abaiwa no iti ye nche se beko na akwakohwe video no ede aba subscribe na like na fa comment nso ebe a comment section na share nso ede ma afoforo no yes. Number 1, Mary Abuajiwa. Abuajiwa Mary. No Mary. We free by here. Bampenase. One woman kuradu. Clement Che. Nade. Wawa Kasem. No Mary. Over mommy. Ma oni so wa ya ba ya. Eva you. Na ho te say. But you nyame adom me ho ye. Yo, wo ba ye show is why o Bible. Quran e bi focus ya kasa precaution up bodu ya ne cross. Opede ye he. Eva your Bible. Go ya sorry. Eva your Pentecost. Yo, praise the Lord. Hallelujah. Fansani fato Bible no so. Na bo din eye me. Eva ye me. Udin to aswe. Mary Abuajiwa. Inside Bible is. Inside the Bible is. Sa semo ameken. Sa semo ameken. No kure nko a. No kure nko a. Mi nitro. Onyame boa me. Order. Papa, sembe na esi. Eva wo. Eye boko so nye boko. Eye minister Midinachi. One ni kunu ware ye Clement Chain. Na eko 2 years ni. Na mi sister Efrim. Enti ebusuafo na ema nkura ne bedi ye ho na mi sister panyin wangaze mpobi ene ye ne nkura na kotena wan yi a enti Easter ni mu ena nkura na eba bebi a me wo nkura no panyin owo mu osai me ba cho panyin owo mu ye ewo 14 years na do twato ese ena de twato nso afi no anya 4 years no mu ye dodo osai me ba cho mu ye 4 enti nkura ne ba me ha Easter ni mu yeso mi wo ko fieje school mu ase ho no enti efro papa ne se de osihwa nkura no enye ofre no a nkura nan bi as 50 cedis 100 cedis no wayi nani enti nkura ne bedi me ho Easter ni mu na ye bi school no na me friends say nkura na bedi me ho enti omu bebi school omra ne yempe kwan ne yede yempe school mu kwan e ma nkura no na oje penie enti omu bi school no na me friend sa wanfa call no me friend. It's first week ni twam. Second week ni na me am ye de me de nkura ne ko ekope school mu kwan e ma om. Na panyine no no ofonto okofo ntre ti manya ebi am wo ni kwan ama no. Enti dan de bia wokọ anka ase ba. De bia na otwa anka ase kwan ekoba. Enti na nsi omu bi school no na me ne obi di nkomo na odi manim. Na me nya mamponten arisi ye cheso ma no. Ni nyina nkra ni school omoko no papa ni nim ho hwe because o frɛ na o si yoyo tam ni duru abɛfrɛ na on fada sika ese wo de man nkra ni ko school so a on fa ma o mu no kwase ni 50 cedis a eno ano no de bia me frɛ no na de atwa mayi se na anu na nsi o mu be bie school ɛna me frɛ no ka chen se breche me so se no aka be 2 weeks na nkra na bie school ɛna nkra so se obi ekonanim enti on pe ska kakra ma me na omu nya mie ye no mfa nkotutu omu hu books emegu na se omu bia niam omu betutu niam me kan ya papa je penie week ni so ye me frɛ no a ototo papa so enti na skaga kra o me phone so 500 cedis ena me koyiye ena me ko okrum na me ko to bia de kakra ena omu school bag e de bre ho ye bia school be si saada na me kan o frɛ na onfa o frɛ na onfa na nse panyine no obetwere omo betwere mok o fontere ena me friend say mock fee aba 275
enti mesra no on famla na yen de yemfa nkotwia na akra ni ntimi ntwro mok ni bi oje penie eno teacher ni bi flow kasa ya ansa na akiri wo send 260 cedis ema mo so won fa 200 ni nkotwia na 60 cedis no mo fa nto aduane eni eno date ni 20th October efiri honom 1 cedi kura on fa bi nsende wo mo be month ni na okonkura ni school mu de otosu mienu no so wo fa wan na okọ no school mu wonom na okoyi bayere baako na o man 50 cedis account akra no pon school na akra ne de ba fie se ne papa ba school mu wonom na ne ma o de man ni bayere baako eno kra mu apaya bisi na o man 50 cedis ese ne bi ekura no ne hwe ho o man 50 cedis de kan na school bag baako wan frame efiri saada ne besi nne papa ni mle onkura ni ska na wo awale me pa cho de bi wow me pa cho de bi o sister na de ne ku no oyare kakra na owu enkura nan na papa no bibi ono so oye de adwuma ochika oye driver ni o sister ni wu edi say me pa cho 19 January ye bisim na 2 years next month na 2 years ti wo akra so kono men enkura nan ni gu so me pa cha na o ma me so boa kakra me ma me boa me kakra na papa no si de enti wo fra na na adwuma nye tese na ni obe nde aje obo no na nsen kura no ya kan say Wednesday omo printing fee penyin na enti ukura na no pa na penyin ne ye say ma me sro fa me phone ma me frɛ me papa na printing fee yeje na me de phone ma na ukura de ye wo frɛ papa ne frɛ be 3 times papa na afa besi nne ohun miss cons wan eni e fan kra ne nkoma ne se wono ane ma de enti a abusua ne pese ye de nkra no be kwa akoma na nsen ya na anu ye omo ma akwan Easter akwa manimu asoli to me se me nko conference wa kra na me friend say eni wo me akuenu ba just Sunday school teacher ayo na me friend say ni nti ya makwan a onye de nka o ma fa nkra no o mu nkodi akwama no opene ye omo ma akwan ade ebeka 4 days as 3 days amama kwa akra ye friend o amfa enti mi kwaji obi phone na me friend na ofa na me ka che se brache na awo hin obi am no waka asem na afi ye fra wa amfa na aka so na wo wajaye na me see you na me say ne sa na be ye de ahia me asroma so nkwanta o waka sem hia me asroma so nkwanta na me fa nkra ni hia no Wednesday ya ye ko that day so na ye ejuada and I see you me dem kra no ba asroma so nkwanta ho benada numre be ye frifie be 7:30 ye gina ho gina ye friend no fra cannot be rich e kwa so onfa na ya bo ye e wo ya asroma so nkwanta e na me den kra yi gu okalem na mbuso am say omu eduru ho no ma omigbo hunu ho kwan na osia because na omedika akọ weekends aba e na omusia na me ye dem chia ka ne ka na ode wo mkoi dinkran kodu ya na omode papa ne phone ne frame ka chem se omakodu na msi yu eti mi fra kra ba ye no na me ye se da bi me kra be bi papa no wono minim fie ono because na omu nyina eti kumase ne tam so ye na this is the free mu ne tam so ye no watu akoni krum na me ye se ne mekwa akohwe bibia one nkra na ye de ewo na me ko Sunday enti me ko na de otosu mienu no almost no more vacation classes into ono de me de ne baaye na me gya me ensa no e wo honom na vacation classes no de bia 3 cedi eno no be si nne wantwia me kai de bia me frɛ no obe send be si nne wantwia na nkora no mo de bia school na nkora no kodi akwama no any 2 weeks me wo honom ana wo frɛ me se me afia we de me slow efie nyenti enka me pesa nkora ne ba na 2 days time ma befo wo mo mesumi ntimi nka se da bi na msi you mo mra na me twa am na me di si nkora ne so to mo beduru be ye wan na nti on ba na aduane na bene na mo mo twi maku enti ancha na wo frɛ me busa me se nkora na beduru na me se ana o ma beduru ye de me afia me so mo ni di you na me se oh bra chei one abono na nkora nketo awie keto no kro 4 years fitia no pa fra no pa omu ni di ye one abono aden na wo yesa no ni buafu enti na me fra me no waka bibia ene se wo hwe na ntia mama fo mo
ena ne bufu ante ho no ko kire wo mkom hono ehye ma bufu na mekate kura ne ba omo fonsei omo me entam wo kura di adanse omo ka jan se ma me man kura ne nko ho biem na omo so atu 2 weeks ne kura enulu omo so ati ena anopa fra no pa kopem donko no wa ma maduane na kura ni di ye entwe mo na kura ne ka kire me se bla ya bele no me papa nya ne ya ahomache be ye 5 wode ye 5 fom free kasa mu na ebesi asono maso nkanta odo ma fa fo so awa mo maduane ani odo mo ba so once di kura wa mfa bi anka ho eno anso mo ba na ya no mo wo a ya no mo fi so obi na ebehwe mama wo mana enkura nan mo fi me pebre nso ne nkwase atopa pre kwatopa pia no wawo ni ade wo ma sam ho sam mo fi we antwe ni nyina ye bi school textbooks ye yi shankura ni nsem by force ni nyina besi ni na wo ye de adwuma me pa cho they say no me gichiri bidie ene ton fantoma bo yem unuama na hwe wo mai osama ni begina wachi na ba ma yi de wo kekan de we wo banya sika bi ama watiri turumu ahwiasa bi aku ajiro twe ne supporter fa ni turumu we na maka chiro kra se wo de for mu chop money de bi o mu di be ko school ni bra na edu anumle kra na e dan ya ye be didi eso wo ka bra yimfin o ka bra yimfin wa fa no se da obenya ene wo de beba one fan picture ama me pa cho de bi ai bi je muso mo frɛ no na e den ne ka na o ka na trotra na say de asakia ibi ne kra no na say ya me friend ono anko na frɛ me be 3 weeks as 2 weeks no na frɛ me enti ma me bufu ya ke ka ma adwene kire no so ya nya botre na ya na aboafu a wachi ma yi kodanchi esi wa pampe me de ba asem Church of Pentecost ni ba na me bufu na me bufu ma say enye bufu se bia mi di natem na e di ade because ya wo ya no ase enye enkra na yi o enti ese no bua me ne ye hwe penini gina sei ese penini no fon 3 inch obewie school next year obewie school JHS 3 na we di oye obetimi ato ane so secondary school they be American senti primary school mpokra na wintimi na wo uria no wu no ne ho na epani me ba cho na medi na chi na apart from wono anuanom na bia ni ho me ba cho anuanom wo ho mu nche nkwala na sa na anuanom ye na obi anyi bi ne bo enkra ni susa enti ebusa nkra ne se omo fi se hwan na omo na omo betena na nkra ne ka se me because me ni mi sister no na nkra ne nyina ye omo wo like ye wo nkra ne nyina timetimi na omo nyina na tinti me ni enti me wo fa ne ye se na nka me ni mi sister panyini entena nhwe nkra no enti ye kwotena nka se mpobi na won nsem bebre na me buy because ya dia de wo ye adwuma by Church of Pentecost Sunday school teacher wo be ya ye front and sape nya de ba ma no one wo ye no wo be je nkola anan eno de fa hye utirim se basa enka se ba ma ni tirim odin wontimi wo ye osofo kura wo bebere sa fe no be wale wo no be wo na wo kura enkora anan Ghana na ye din ti se nkola no nyom no mo be kire de wo mo pe ba bi aduro no sepe ya omo beto wom woni kra ne nkasa na mo nche nkra no obi anyi baako se baako kra na ketwa na wom ne di wani mu a wo ware a baako de ye na kra fe na wo be wale obi be me be wale wa wo kra nkra na ide wo mo badahin na mo so badahin sister eye de wo ye ne nyame so adwuma batade bi wo ho a emfa hu nkomene kase na mo hye nkra no tatwo ye maame awunti won sa kan for life no ni ye hye wo mo tatwo mo mu situation no 14 years de wanyini mo mu situation se te bia ya mo bedru mu ni mo papa no se bi onye na adwe so obehwe mo wa ye kwasampani onhye mo na papa tumi gi nyanka fiti anopa kopoma wia don ko so mo maduane ni dia wo do mo na mo from kasem badia se ni pawe no bibie abatansu bie ni wa ewoni mu okowale kan ukra de ni bo etimu ncha nkwala no be me judgment no because papa wadum ni phone de nya fe na me betia mu akọ friend ketia this cham so mama me dance me tie tiefo ni ahwefo nyina
so simple case what trinity so mami won say asante ebusu ankasa no edum pempen so bi na say amane eba say ya ebusu pani na kwala ngetwari afa na mokobu fam say na mo pesa mo betra mo choice say wo mo etimi hia na nka wo mo dwendwen ma ho no mo pe ba bia wo mo di enkoda no ebetra ne ewu kan a very good solution because enega no ewiase no ayeden ba go fotin fa kola nan na won hwe wo mo na ya na wo mo adwen ya kire mo say akola ya no ma me ewu ye ne kai ya wan hwe nan sunsunso bi aba so enti no ne on be kan de bi so mo kye wo mo obi afa ba ko a ebeboa na bi aye makwan na se bia bronya bre bi mpo ye se ne yenkodi wo ya ma me ba ko honom na nka wo nan ni nyina atumi ahia wo mo ye ne sade a ebebo ne mom no be ma no so ma me wo say ewiase na honom kwa enti ni ono wo ye na wo mmiri ne moja ni mu ankoda no ne bibia nso enye yie chese ono no ese wa fa ne se wo mo ante no ne wo mo abusua no wo ntine bia se beto so na do mo ba ewiase ti yanka bi nchira no won si pi no won si ta no won nwene se wo be hwa because se kwa de se wo mu susa won be ko animu no ye school no ebe ya de be dan hwo wo mu satan ba bi o makodu mu jan tro enye yi enti won page me bi nye won abusua ne ntrase no mo so emo ne kakra na ne wo ye yes wo po mo no no nya nfa ho de so ma me emoa sise enso na so ma ka cho no kure enne wo ware a enkoda ewu ntimi mfo mu eni wachi wo mu do wachi kura wo te ya wo fe so nyaku obi na no kwakọ ware wo de ye ni ankase efie na e friend say wono ni nwe ye odi na chi emamie no ta do mu piepie say ese ne ma no no ma ne sa kwala no enti na asofo ba beji awade ni ade ese bi wa woda ne waji awade ni ade ansa ne yekom wo de mi fi asem na me kai wa wonto ni ko didi wachi sakwa ekuru kwa no wa wi ya na e ba che obi sa wa wo what's wrong with you? Intimacy one, so of my mekan, if I judgment of my medicine. Yo, right. My lady, Medasipi. Na sister Yasomi, emu ya bebre. Ade ba ko am wi ase e mahipa na etimi ehye mabufuo ne nipa. Wo kan asama kire no se mate. Ono anim se sa abre no ni solution. Onim wa bi ode boawo. Nanso wo se mate bedru sa ada no. Na ye nsem bebre je wo start free na ode abazet. Be ma no e wo se ye busa ne nsem bi. Ade a wo ye na nye wo na wo de mma ba wiase wo ne oba na wo ye nanso so oba na firim. Enti wo a wo ye agya no edi ebe ntuma na odi bo wo mu abomodin ahwe wo ma eno nso so a je abaya eje nkwara maako nan gu ne ho so se on de obetimi ahwe wo because o Sunday school madam eti ade a chen na be ma bi ba be ware e kire sen ade a chen na be ma bi be ware no a na dwene kura be ne se nkwada yi kura mpo no eye ono na awo sa nkwada no wo hwe ne ho a abatan ya odi hu wura mu pe na wo ayi ba atan wotu we won we so hwe na abaka se wawo abusuan nso na media omo ho yawo ade bi wo wa situation bi wo ba foforo na na matras na ma handle enye se nkankura anyi na omani ati so won abusuan obi aka na no atum we simple said ya man lady ken wo bi anye ba ko na obi atran ba bi eno nso abusuan na yedin na ba ma na de so lo se nkura ne a kire ba bi o mpeso omote da bi akra den wo choice da bi ye mu bi a ya abatan no ye man ni choice dia mi metimi na me ya ma wo no hwe na se mwa wa no abomode akwaji loan no atu akwa ha dai ma me nya abrewade a ono mom na eso je nkura no sa omo na na hode a sa na mom wo mo bia mo de aboa mo ma sa ana wo ma me so okum eno kra mpokra ma lady so mo ne na ma me ne na ase ya se wo mu kodi pa no mo de kakra eden aba tiawa na ade na kwa ese nipo ba konkon ba abedane Goliath abeje ni nkwara maako fo agu ne ho so ahwede a ene anya de bebo asese ne wo so ofa ne ho adwene na brabo no hu si abrabo no de awadru wunyini enne pa bebre wanim abrabo no esa bebre da wanim e wo se wutwa enti samre nkwara na egu so de ene sister obeche timisre otu hofo my lady medasi aso be na brabo na kodi wachi 38 wo so onya abrewa gbenwu ana eyi wa yi ade so dama koma so wa yi Church of Pentecost na eyi ni ewu be nyankwa na obe ya ifro na sapa na fe wo so mo he tata lasta wo fa he ya grace fa foto bi e meto so am problem
no ka je se ono assemblies for by ne dize any e betre fidie na chibe chinchim ada se ya grace o jale wate o jale malady ya mi hira ona ye nche ye tiefo ne ahwefo malady awura idie be ka se nyame hira no nyame be hira no nyame hira na papa enye nipa ni nyina na omu dihye bi kam se ya omu time gbo aboso se ombeji omumma bi ahwe o ma no be ganka malady enye fie ha na ye ka se mi se akoda se ye wo no a dise ne maame awu ana ne maame abodam so akodi ne papa ho sana ne papa so awu a no akodi ne maame ho enti se maame awu a ho na wo se nkra ne kodie ne papa no so age ne ma nanka ense so odi hye ne tirimu se ne yiri ne nua na so maame mu bi kra wo so mo hwe ne ba ne bi ma no so mo pe no mu obi a ano mo ba bebo so behwe bia ma wayi wani kora wayi wani ti wo se de pani bia wayi mframale obi a utwikia wo aye kasam ni asoma so nkwanta finfin on de male do ntimi keka ansam na wo keka no se sister yi nye nkura no na wo nhwe wo mu dabi male di he o show wo na udi bi kode ya se udi bi kwa no wa na so wo se onu mienu na ehwe mfrai se bibidi o chechira he eye se bibidi nkwa boto do sei ana wo chechire abrante o se Mr. Clement one chei bafo Clement wagu ni pani mo ase aba Mr. Clement chei bafo wo kasam adai na wugu nwanu ase na nkoda nan egu akra wo nware ye ennim awade ho hwi sei on na ehwe nkora no malady ye kai wo muti o mo na mane wadum no fo no otwika no sei obe no mbe kasa no ne ye be kasa malady sese wadum fo no de o mo na mane paye oboa o mo na mane malady wo yese na se yesu bambone a ewoni mu etu utwika ne sebi utimi feska ni bi ntu babi na se nkra ni bi yare anka wa ababoa sese ya wote wono mo nkra nan o ma ye yanka wo di wawa ho anya o metri sei ewura ni ni nwan mo hwe mu nursing school ni one school ama nkra nya babi asia wote kasa ma bonte so woni me bawe malady sankrofo no se sankrofo no so se di jim nkra je fans no wonu a wanhwema nkra nso benyini na odo mo je fans me bawe ne o prosi no na ode ne nam jintia Mr. Clement chei babi a wo bi atie nkra ne ne wo se utime ma ne nkra ne ne na ewura yi hoto no se school mo kokra meje di se o mo da so de ka books kan o mo da so de e di nkwa na ya ji ni wiase ma mi oni ni mienu de nkra be ya dia be bona ma ne ko wona ka hwe o mama wo wona hwe o mama wo ene obi hwe obi ba wo eti wonya sa ne ma na wote kase ma bonten so a wo die no ya frɛ ne nti wa wonim no bona mane se enkoda no ono ade ne bema akofo ma ba wiase a wo so wo mo ma duane ni a o tiri wo mo yam kom no o mu ho asɛm ne ye ka no so mbai o mu ho asɛm ne ye kan etu wonya sa mmento asɛm no edu ba bia wo tira kurase malady ma ni bi tira kurase a mmento asɛm o wo so obi antra ne ma mi fie na wo nidi obi antra ne ma mi fie na nim se obi abetima didi wo ne ma mi butia so ana akokofa no ewrawuni nati kumase abɔ mo bra nyina wo nkra nan ene wo wu aba edi enti na wusu nkra na kogu na busuafo so malady se ye be che na ma busuo si ye nche ma busuo eye papa na se de se oba behwe ne ma eti obetima tra kasem no wadidi da bia na nkra ya busuafo ana ekoba eti mpente kwa romu na nkra benyini atotowuro ne niam akoma no malady enge o twene mutan a wo so ye na se de se eja ye ode nkoda na ba wiase ontimi ntra kasem no onye de opeso oye me do bibia se so oje be ma ye ko hwe video ne e ba ye na obi aye na adwin so oboawa na ketuani be ma no ade na oye no emfa kwe so yiwi etimi efim na ni nua ba e de ato ne ho so se obehwe omma e de amawa kolaba ko 4 ono a no hwe omo sisi ano hie sika obetimi e de ahwe nkola no onye bi ejuma ono so ye no so enye ejuma aska ehye da wo mu pa obetimi de ahwe nkola afo yi ono ni a onware enti de na be chese be mampo eni gine ho mpo a obetimi aye ne ho ade ontimi fa san nkola afo yi ensan so enkwa ware ase enso ti be ma na yesre no
ɔmboa ɔbaa no obi ayɛ n'adwene sɛ ɔbɛhwɛ wo mma de ama wo a mɛnyɛ w'adwene sɛ wode bɛɛde ne nyinaa yɛ dɛ egu ne so ɔboa wo lady ne deɛ wayɛ adeɛ wayɛ ne fam deɛ wayɛ ne part mehu ne sɛ ɔmfa nkɔlaa ne nsa so nkɔma papa no deɛ papa no bɛyɛ ɔmo biara no ɛmfa ne ho because sɛ meyɛ wo papa na wo ne sɛ papa yɛ no a meyɛ wo no nhu so mfasoɔ deɛ a ɛsɛ megyae papa yɛ no a meyɛ no bɔ ɔno nso de n'ani ato sɛ ne sister mma ɛyɛ ne mma nti ɔbɛhwɛ nkɔlaa no so obetumi koraa de nkɔlaa no kɔ ama ɛdi ɔmo yɛ 4 ɔwɔ enuanom obetumi de nkɔlaa no kɔ de ayɛ dɛ ɔmo kyekyɛ na wafa baako at least sɛ baako no koraa na ɛwɔ ne hɔ koraa na obetumi ayɛ dɛ ahwɛ no sometimes momma papa yɛ bi like yɛyɛ papa koraa yɛnu yɛ ho yɛmboa yɛ sister wadwenkyerɛ biara fa bra comment section no ase aha ɛna mede mo ebesi na meka wo sɛ aha agu so ayɛ emergency Ghana TV ɛso subscribe na like na fa comment nso ɛbra comment section no ase edi a megye so a ne ka akyerɛ maame esi ɛnesim Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.